Asɛm no yie o. Metie. Mepɛ sɛ mehu sɛ wo din adwen kɛseɛ no, ɛda wo so kwa anaasɛ w'adwen mu odu. Kwabi hwan wɔ ha? Me maame ma yɛ fɔɔ. Mm. Abena. Abena. Akua. Akua. Sisi. Baako aka yɛfrɛ no sɛ? Adwoa. Ɛnɛ na mahunu sɛ saa adwen kɛseɛ no ɛda wo so no, ɛda wo so kwa. Tie no yie. Kwabi hwan menyia no. Me maame ma yɛ fɔɔ. Abena. Akua. Sisi. Baako a waka yɛfrɛ ne sɛn? Wo maame ma no. Baako de abena. Bɛ kasa ne dua hyɛ wɔ so. Akua. Aha. Sisi. Sisi. Baako a waka yɛfrɛ ne sɛn? Wɔn yɛ fɔ. Mm. Ama. Anaa yaa. Ɛne adwoa. Hey, adwenkɛseɛ. Ɛfiri na akure Ghanafoɔ meka kyerɛ mu nyinaa sɛ din adwenkɛseɛ no Yɛagye afiri ne nsam. Adwentra. Me maame ma yɛ fɔ. Abena, Akua, Sisi, bɛdii dɛ. Asa. Na asa kɔbɔ yɛ ade bɛhyɛ hɔ a, ɛhefa na ade bɛbɛ kɔhyɛ? Ɔsɔ maame mma de. Ɛyɛ fɔ. Baako yɛ Abena. Abena. Baako yɛ Akua. Akua. Baako yɛ Sisi. Sisi. Nti baako aka ne yɛ hwan? Yɛaka ne yɛ ɔno ankasa, kɔ ɔmo yɛ fɔ. Me menim sɛ tie. Enim sɛ da. Tie tie. Mi tie. Asɛm na o. Oh, madamfo.